kono ten kakra ayese okokotwa o se na me fa no o fa ne ta wunchem ana o fa ne hye se wo ye bibia na waka no wasi wo de asi e wo koto ho ebia o muna samwa betumi de asi amame a ana odifo de na kokoduro wo fom sanse yese oba ne ho ofepa na omuade no wantumi ankyerɛkyerɛ mu ansi ase na onhu baabi a wo twafa wantumi na kokoduro wo fom ahobo nyina hyira omono asamo atena se odifo pokwabena watena se ohene yire mame yabu akua sua ma ode abrewatia na da na obodi bi kyerɛ me ma ya na seka dako na no bepa na mode mo ntomo bo ase inu December na ode amame na mede amammo edin no meka kwa na kwa kama mani ewu na sedi ewu si ye no gese me krokro no kakra meka ya misi so no potoka sem ya kan bibi say let's go yenko ena me so me din ni de ohene yire ye boa asiama so oya in Nigeria anti ye oya na ore fisa ye oya no oya yenko let's go oya na Nigeria kasa say me ya santini ti di say yira me ya your friend is saying abrewatia oya said name for ohene yire ye boa asiama oya oya wa yi ni sope mayi matwitwa mayi de kind de animu no eno ne oya no let's go oya let's go etu betimi aye no oya abrewatia bronya no nka betimi aye na technology ho ma eno nye wo henere yebo asi ama no already ewo mu eno ne oya no se bronya no nka oya ne ho enti oya bronya na yesi ho a me penentem a anti bronya yenko na abrante bi ba sompa ha na ose wo pentem unse ya ha no stairs no yeso obo so ana wa bre eno se bra wa dawroma metumi afa ni se yakona mse fa hokọ chese one fast steps no be hwire si wo ba wo mle sa je so obi a e bia wa ble ne bre dada se wo no de wo se asa wo ba wo ble wonyam se na nsen wa go mi se me ba me mle na wati asenti yo obi enya mi o obi na se wono de stairs no mfa so na emu ba wo ble ono ko anti obehwira si preko eja samoa so na kan ye mkrofo bi ko wi ani kube na se do msi wi akube no eja samoa na ni abiri ye pa de bia mkrofo ti ni kube ya nadwo ti nyame cha de no apon store eba ni tu no so esen no enti oduru ho no hu se eja samoa ba no wo pentemasi was there bi ka ho ni tuo na do beba tuo no do beba je de bia no papa ni kube no ni ho agro ti amanfo twa etere na onse edi anankrofo bi o mu wi awade kra no a o ma na nya akono o mu te ya no masa abo no ho ase ho anom enti anopa no ne hunu ni nyina agu ho enti wo twam na ni abre etu oduru ho na wo si no se ka ho etuo na do beba eja samoa asante mampon aduna papa no eja samoa producers no so aya jirade producers no ene asemu eba no chepaw bema usu kantankraka chief executive producer sana kwoba jasi simprimu ene ekwoba ne ho kire ni yie ya di yie ka asemu a ne ho kire no na chairman wo Iiasem Mpe Nipa omna samoa panimu aka asem akoda na asrewa osu ajeji kukusu ane to pai asrewa ene emse onya sponsorship ena eboa no kakra na bema ye mre ne na bema ye mre papa ne fifire fini no na o se fifire so firi odwa ya ye hu o ene se fifire bi na no adua na ba na yaw mensa brampa enso ewa ha na yenua baba ko de chief producer say efiada odidini be mame yawada yawada odidini be mame o say no nipa mi enso mu da drum say de ya na katecho be mama ni tiyeti kanono o mu da drum na kontonchi bu ohia kuma na amani apode hye me na metie dwam na ene mi chinchim sitia no
na ye di Iiasem Mpe Nipa ekoboshe asase so Osei Aboagye fosuo pike ewa ha sa ena MC afo no so aye ready womo ena womu hwe mfidie no Facebook no YouTube no ene TV no so nyina da so mpa TV womo ena eboa na womo de yenso yakọ afutu sem ewo fie ha afutu sem ewo fie ha na ena afutu sem no susubribi ansana dabone adru susubribi ansana dabone adru wadofo susubribio ansana dabone adu unya sika siebi odofo se unya sika siebi eno ene susubribi no se unya sika na wasiebi na ewiase nso ahohene enti ne ntoda bia ye jamo wure enye se bia obi agya ne mawure anache se ode bo life for enye nema abayi omhyehyɛ omawure die bia da bi na se ahohene enti ena duru babia ye jamo wure na owuachi abodia kekanti no eduru babia na wasusu bibi se de beya asem to wa ubenya babi afa na wanyina chi no unim da yade ebebo wo unim da yade ebebo eti ena wodofo yesi eduru babia susubribi wodofo se ojade na se uni boafo a eya papa na wankasa wani da so se woda wusu na se de aduro kan wanka ho beto wo no wan susubribi o wan susubribi kura na wan sie usika soso enuti enama ahokyere wei ede aba wo so na ka wo ya adwuma no otete kakra to ho se ahokyere bi ba yade bi bowa eno na obepagya eno ne wa hoden a wode beko asipiti ka wo hoden na wan susubribi se yade no ebeto kwam wan susubribi se yade no beba mpofiri mu eni to odofo enasem ameka kire se eduru babia wonim ya yade bebo wo wonim da yade beba enunti no se unya sika susubribi na tibitu ho na beduru babi no eya na asefem abreho se obejare na yesi edoko asupiti fasika bran the fasika bran no abreho ye papa wanim se si adi sika je nkwan ka wo sika ka betumi age ho nkwan nanso wanya sika ne bia nto o account no sika bia namu o wan to susu bia bio na wo hwe wo bade wan hwe wo ma enuti eduru babia susubribi na yade ba watumi akon age wo ho wodofo unim da wo befaw unim da wo befaw enuti eduru babia susubribi enunti no se wo jade no wanya sika bia ntofutuo biem sika no wanya bia ntofutuo biem enunti ye kan se yenko asipiti no katacho be ma ne kan yes obi ote bantoma na ne bayade wona abachense ginie wona obaka chense ginie wonim se gi pa na wo hoi nanso fa me kono ewo he ni nyina ne se wo wenam na bi ka simu a na no so kasa kire se wunya sika asie bi na wunim da wo ebefa wo wonafo nim da asembatu wo unim da asembato wo asemu emma kwa ena asem so empe nipa enipa no a ena pene ho asem wonafo wo don sa kofefi akoda bi odonsa ekofefi akoda bi eduru baabi no kra na amanfo se enye wa na waye wadwen se wo de sika bi efam ya yiw na ye osuban a wo je eduru baabi no utimi de sika famu a na agye wo nkwa sede mpanifo kan ye no sika da border so na akofa bi epepa ho a eyoyo hene na wahu se sika adware pen sika enware o enu ti udi sika famu no boni bi wo ho a yetimi atwitwaje o wa bra wo sika no kasa de ama ho na eduru baabi no na sede osisi sika no eso ate enu ti asem bi ato wo no
na no kra soso eche na wo fefi akoda no a na wo kotua sika ma aposifo eduru court na utumi tuatua sika famu ane edi gya wo no eduru ketewa we na wansusu biribi no wonya sika kawo no wahu sa asam ketewa we no ekowia wa fiase da enu ti ena odofo se ususu biribi a ebeboa wo yie papa na so ye de ene na chi edanti ena aboa prako wanya nwoma enamfosam yankotena se yanwe prako nam yanwe akonfam nam yambondem eno enene abo fom yo adwuma no a wofiti ase na wonya sika papa nanso so eduru se wonwa na kwa secondary school no eduru se wonwa no epa adwuma no eduru se wonwa no okọ school no bro ni abagi sika no na usika nyina asa enu nti de na ma wo fra wo bra no asa eti wususu bibi once eduru ba bia ye pesika sika hia no wantumi amwa wabusuafo etu odofo ya susubiribi na wunim da asem ebeto wo tomredu ebo nwumbi yemfa nsosuam na yenko emfa enko yanim Yaw boy, yaba sumpa. Aboagye ofusuo omna samwa ofu susu biribi yeah ansana da bone no adru ayade ede nyankopon ase se ama mojadwe mo afusane na katra da bodwem na so da fofora ode amaye ti ebede nyankopon ase ni ada yahwefo ne etiefo nso ase se enasam na ode aba no nipa bebre nim unse edrume bi a ofosuo ye nam enam utimi koto obi the way we she spend no ya na ano odin bu ano odin na de ana ano odin ne se oye ne nkenfa ye ho ba sa nipa na oye sa de na o spend ya the trouser down to a ni bi akuta na wo ko ba no ebedrume bi no na sa nipa no yafunu keke ana yebeka se ne yafu ye ne ya wo pe pala sika chise no okosere eno na ema ye ka sa asem oyi na nka ni je de nkeye masa dumbe bi na sika so na woji wani anka de ende obi a wotie yen ene ye ne wadi hu adanse se wanya sika kakapa na wadu sport bi na ebolumba nyom ya twitwa confirm na ye de jene ene powder ya pete ho na mai kado muti ase no ye pa yankase ya bra saade no hwe edume bi a me papa kata chaw ya tra fide so abra inti money ni da o ko papa no na ye tena ne ye e wo kwa bebre so otu ye fo me de ne de ba ya mfato ho ya papa no ye obi a ope life
wo obi a 7 prejudice obi onini bia na open life anigye ye na mu manigye mu so de na fanyina owuo hwe edumre bia ye huru gbragbra ye kɔ no de enwu ye wo obi te hanom atikura mu wa wone ma edumre bia ya na ye kan se nipa bi wo wa 7 prejudice ye kan afidie se bode a ye twadi kura 7 o ne ho fa so che nipa bi ko bode hunyansa se 7 mehane ye betwa me timide me ma besi manan obi ti o man yi mu enkura wodo mu ba wiase enkura ne che se ombedi di ombe dan yo ene de high onkura ni nyina bo asesa nanso sa nipa yi wobekwa koto no sport ba bi no anigye ne wo gye no enya asam ketwa eno de anigye nkwase anigye eno na ye ka se susubribi na ye ka no ampa o he mi de bia meka na meka semu yi se nya yade ene school fees ene sabe owu okrampo de se na owu akatato anye bia se wabusuafo ebesiwu okwan bi so nemo sa no ma na ewo mu no se wo be yale ada ho because lumba ebonwum bi so da sani bewu am ya dai ya hwe na dampan kodofo so na boss anyum no eyampa so nipa bi o ye nam ye nam ukoba ye bowdin ofosuo owusu esofo abra dai abrewatia wo mena samwa afa bedu mra bi a woda ho no ya tia video so nipa bebre nim se wo sika wo amenka sa asem hwe nipa bebre nim se wo sika enti ade bi a wo ye bia no me de bia me kasa tamane wo ti ye wo radio so na different ye ba tv so masa ye no ma kwa ni mu papa so tia se ental shem ni ade na so ye be kasa ye wo kaka ye ni bebrebe enti ye be stress ye sanu ma woji udin a wokɔ na la popo ni ye bo udin na wokɔ na nsen woto edume bi esika be so oboto ma me do nyame ade be kina obu ani prepare na sika ifan enkwa suspend bi a was spend no eye anigye ne de nkeye se woji wa nemum no yenka hu sete se de ofosuo be ma na futu sam no edume bi ye ka kyerɛw mi megina nka nkyerɛw se anigye ye na fanyansa to fanyansa to enkura na do ma ba wiase no enkura ka hu se wo mutom ba bi na me papa mrante yo wo so de oba ma ya dai ekokwa wo mo ba ye etu susu se enkura nya dai tedu me bi a adwuma ye no ewom se Ghana enoma bi enkoyie de sa na ye beka no nanso ye kase ye di enu achi de a obani wo de enkura ba wiase susu birbi se no da achi bia no se be me huru gura ya me koyi enti me nko ba se dabi me nko ametima ye sa eye dan ya simpanifo se dua nyini no na ye dan empo bam enti sa na te de a se bo fre ye twa bode ye twa ne maame na de oka ho no na omo kan ye ne ma ya daache ye benya so mfaso enti nipa mfaso ene uma ena daache wo yale da hom eni sabi ewu krampo de manfa nto nchen because wo kwa wokɔ so ti ase enti ye be sere ena futu sem no jiwani me se ni je ne bia me ka me se wunya sika anka de wode beto no mani nswa de wode beji wani no so ko ne ni ewu teta haba so wo de wode beto fa kakra to me ntufu nka se di ni nyina fa bi to ne mu de wode beji wani no so ne nipa ye nsehwe na wasusubi sa de we na me ye bebia wo beda edumre bi ho obi wo sika enne ukoto bebia wo da ya wo yare ye no se be wode ni kofie kura no oden ya besre susubi na bebo wo odifo vozi susubibi asemu ni obosi dachi asem o sana wabosanga so dachi asem ti susubibi ohun se teacher ni bi oja de kire no so be ikuya to oduaburu no na e mantem na otwaguye okodua nka so ama otwaguye no kodua akube ama na otwaguye eche no so onya adwuma bi ade ya wose obi aka chense enche na onyankopon na nkasa ya dey aba etisi okodua sa na ema no na se Yesu Kristo ba wodi nkwasasem wa bregu eti wo transa ma Yesu aba o transa sa tete Yesu na Yesu wo so onya adwuma wo so oniska den botom de obenya didi wonya akwanto ne no ejisa na chai dey aye pasa se wo ye nipa on na se wa nwene dachi a abo preku kwa so mfa so because o de udwale ya wo ni be bia onam se ni papa
se wa nwene daache na se wo ye wa adwen se bia de ope bia obe na asase wo so a obebre yi papa na wo nye sika so nto da ese wo susu bibi because daache e bia ne nyame ne wo nku ntem ofoso bi won ma nyame hyeda nku ntem o nyame hyeda ma wo yare da ho na wo hwe de ebeto wo sika do be hospital nyina bi sika do be hospital yo do ko to aduru kura so ya asem na me nyo omro ka se mi se wunya sika ne bia di bi na mum di nyansem me pa cha wunya yesem mia odi kakra wo dabi ma na fumye kakra wo yenye yesa se wunya yesem panimfo a na no akromfo no ko bonu nti onko ka biem no makwaje aka se wunya yesem panimfo a me pa cha wadawro ma eni usika funya na wo discuss so hwene ye because ya brantie na se wo see wo kọwin confirm ene insadia ene wadawro mo ebedum lebi no asamba too rough what I say because announcement kura no ofosuo cement no nye ebonya eboketo ene petro ye say etina che the other be nam no susu bibi de to cement ya ya sam na be nam mitiwe mi nam ye bakopo adwene ko bi kura nka ho akokọ kura wo mpe me wo susu bibi ko bi akokọ yi akokọ 1 million odifo de wasem sie mi de besi 40 ayi na akokọ ekosei 1 million mi to 1 million mi ko ta akonam wo susu bibi mi susu bibi na dache me me na dai akata o ma se ano nyo de eti misira wo sambre wo ya brantie na se wo sei wonya bintu wo chamienu ne wo dibia due ene ma ne hu ne nam da se abrewati enko ka se metofo ama no ene me susu bibi na suji so susu bibi da wo da se wo de nye fa wo sa abrewati ya enko wo fa wo sa o be be nyamya dum obo bla ko de so be ma me da se osofo yo waka se wi me anu adaroma for ya chia ye tiefo nyina na yama wo no makoba na wonsa sompa yade a yegyina ye na so ye ekokọ yanim enti ye tiefo no nyina ye da wo masese wo so abribia no wonom eta ye chi ye rakwadwo saka ba bia wo bia odwo so besiase ye chia no na me ankasa me ofa adaja aten so ba bia wo bia nwumre nyankopon nkoso na wo nhwa na ofo so be ma kai wo bofo ewo mranti brem ansa na dabone no aba wosenkafo ti dumienu nchichemu baako no ono na ekaye efise ose bra obeka semama ne hunu brem no edu no eno a ene sa bra na odi tu hofo ho no ohini Solomon ene kaye nti no we say esi so amayen ewo wayi a wafutu a wodi aba se susubribi ansa na dabone no edru no enipa wo ho a you must always think ahead what say abribia no wutimi dwen konkan efise eyese ye hu se abrabo na yebo no eniema bebre ena ya kwanside wom eti se de obi etu kwan anase otihyenmu na se bia wo twa kwansi dodo na watimi akwa nanim wo eya akwantu obi a wo kunimu a ofo so be ma ebi wo ho a wo bekwa akodru baabi no na ensuo eda ho ensuo da kwan mu eto da bi a wo bedu baabi no na enwura na se enfofo enso ewo kwan mu ho ni nyina no eya akwansidi a wo hyiehia ewo wankasa wakwantuo na wutuo nim saa na enipa ya brabo ayebo ne sitie yade wo ho ahokyere wo ho saa nso na ba mo wuo ono soso ne na pakan a adane antankro wiasensa mansa ko ye don de betwe wako eno so wo ho na eya na abribia no obi wo ho a onhyehye ne niema ye wo abrabom ofoso ya na nananom ka asem bi se ahohini nti na ya na ye gya ye morwe na abribia ya na nipa dodo emfa saa asem no enye hwe ye se ofoso sa obeboa me I say den nti na ye dokoto kwadu an ye jam ho that simtia ena ye donest ye koto kwadu a ye twa na ye jam ho na ye jam ho bibia timisi wa abrabom nti no
kwadu na ya na survive yen enti no yen kan hu se bibia betimi asi e wa abrabom nti no se ye bibia te se de wo kan ye no yen sie bi ye se tia e ne botoa bra wo ye ne ye se eyi ensu ankrema bia no abribia no koko endru se endru echire na na se ebre kɔ nanim no na afi abomma be ene se wo ye no anga se ketewa bia esua na se we se de esua dodo ntini ma minya kese no so wanhwe ya emada na wo de akɔwo mu ntino enti na abo akusie na biara da wo didi a ne madwoa no na wagya bi de ahye ne mfunumpom ni nyina ne se wonim se ye dan ya bia eda bi beba ekom beba wonya bi na wapusa aye na adwene no aye dai wasa awinti no ye ka kire obi asese ne se wutie na se de kin Solomon na se wohini Solomon oka no wo osenkafo meti dumienu nchemu ba ko no wo se kai obofo omranti bremansa na dabone na ba brabon bibia betimi yesintie wo ho a ye mo aboa ye ho na dache omre wa brem onkokora brem no wa anya mobo ama wo nso no wa mobla engu amanfo tiso medase abrewatia ena wote no kano na ewiase asetrani abrabom ye fro esane tempenten kwa nyina da esikasem na krobia sante kotokose ye nkote durubra ya habai enu ti abrabo ye bo nyina se wanya sika no bidi a eduru ba bi a wo mobo na sika yi woni bidi abeda susu biribi sika yi wanya bia obeda susu biribi ena sika no so benya bi so a efriwa enti abrabo ye bonno life is how you make it enti abrabo no wan kasa na ese usinkete na uboni ye se de be ya ubetumi asusu biribi obi ani ho wonya abrosa ya ko nsiewu obi a nya abrosanya enkobesi nanso so sikasem wo fami konno enuti abrabom kakra bia wo benya no susubiribi na fa bisie unya sika sie bi yabekwa ahoma so na yakwa je ya dwenkyere afiri ya dofo a omonno ye di dwuma nyina ho 0558931931 0558931931 0548931931 0551931931 hello yeah we dey Peter new as a full line Peter na ya na sire osigina so ya na enwanwa o e ba say amanfo siresi brepans wa wuram enso de ye ya na kukra na isompa de te e ho na be wuade o enye so ejuma be bi e ho na mato e tika bia na ready na Peter ususu bribi ana e ba chawai yankoyanim na de o kan na so 2 point na ya na ye ni pa na ni ta brabo no e bi enyankopon be kuku kadi be te bi 100 million na 400 million the amount na get wa yi da bi ke info kwa na auto na to utimi de point ke be so kwa tusitu e be duro afina do kwa bi efio no na e japade ma e tumu mi en se ta de ni en fa ta de ni ti de ta de ni ti ma e be bo aye e to kwanya we to atia me ma pa won kroma fanta me samu anu ne yiro mu ti o pa okay enuti yehwe na yesusu biribi na brabo no mu ada ho kama ma hello yes madam me fie ni me tia be jafo nyina me fie so ame me tia so ame mama yenko yenim susu biribi na enyanka na ewisia de so de me de be fa ohene yire so aba yire nsi kura jo na susu biribi ne de me koma you keep fit for the pa keep fit for no mo Sundays le bi no enye mo nyina okay so ko tu mu tu pa ne na mo egu bi ma bi ane so pa ase de ko yo hene bi aye na bi ni mo bi mi tu no for Saturday ko na o se enye sa sika na o be spend be 4 million Saturday Sunday no ene be bi na na ya na mutuo no ma fi ana mutuo ni ana akondo ana say ya mi hu bi mi ni bi tete eben o say ya chire o di ti o we bo ana mi ni no be friend sa na mi ko to koko ano pa sa na mi hu so mu guzo za me hwedi you friend tu ne for say nya say sika we na e be si dan ti mi fra o mo pa sa ko mi bi ka ti za mi zo mo nteso an kakra na botoa me da se okay hello so da ma yes sir na mo ho ti say ayo oyibo ni
Iboni ndi wadu adwatu ifo baba papa esi. Okay. Mama ni chia mi papa eda ousu ansan. Mi do na afe no ajeko ousu ansan Mr. O. Na susu bibi afana daboni na aba. Abrantie obi atoka amount. Sekwi na bi abeye face. Na ousu wanya kakra na bi a odi atuo. Dachi yale bowa na bidi yewa na odi atikaji ho odi o si ma sen udu koronwa ogewo ho udu do aso a ogewo ho udu ko a ogewo ho ebe ade na wasusu bibi abrantie obi na to ka ni ma wo ele o na beti na gi ni ka na flu ho na di ma ko ukoto restaurant ukoto di ani why you can't kino na dia che nam ni so we akante nam we na mi pe e bata na ohun su ki ni sei su bibi papa omo ma ka dem nu na ya ti so mu a o no mu ya bai wo mu ya brand se ya bo mu su bibi nu me gidi se omo wie ye nu enye basa yakopon shira ami chia omro why onye no tofo ni mami papa mami obeto ene yaka ho asem a sika no kra ya ye ready obeto enti hwebe emfiri na ankusi dwada de de ho asem ebeba bedam why hello pani wadaro ma volume ne nkofom ma ne nkofom hello da mo asuni eni mo futu why Udin de say ofrefri he. Friend ko fie de e ka free bo se fie da kono. Okay. Da ma se mo futu. Da bia e kiemo. Pani susu bribi ansana da bone na du. Hello. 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 Pani Majoy. Udin wo frefri eh. Pani susu bribi ansana da bone na du. Oh. Ka uya hu yi kakra mami a. Hello. Ofolu show bema. Yey. Hey, bema ba. Ajuso. We do meduma. Allah ki ko fashe ko pe na se bema. Jo. Na subribi ay sa question. Subribi. Na when subribi a abrabon anything. So subribi. Sense ye kwa ye be. And then me change to be na me we papa. Say obi na ye airport na papa no akopɛ na trofo ana se pata fo so ko down na beri me na kuma ejina so ko se kikikiki etutuo edu fu ne wo pata no in fact beri da wodan anu wa die pa eni sa pata fu o mo ni se bi se beto no enko be ye e bi da susu brebi no enya ya nyina ye bi mo lemom ento frem ye be tiafo ele se wo susu out ho ti brebi a gene kai what can any look at? Said the Baya and the Kuyamo. Let me show you. Opa, yeah, from Papa and Edma. That's it. Hello. Penny Udin Ufrefri. That's your famous someone. Okay, Susu Bribi and Sana Dabonina do. Sana Dabonina, Papa, and then went to the area where I'm going to come and say,
You can't bring trouble in never going to ever see trouble with the money that I Okay. Me through me my joa to make up. And maybe my dear number, when I think committee, my dear number, Ada we here so on your day. I said, Papa, it's number one, like, look at close the money. I don't see that yeah, the number no ebe tudwa enti no na wa ye wa pe bibi atwro. Yeah, number no. Yeah, the betudwa no fresh so yeah the be man. Why? Hello. Hello, good evening. Me your post ma. My so dada. Me dey me kwa ya ko pama me kwan say apart for no me kwa me tibi yen from Africa on ho new engineer master Joe. What is for fee? Okay. Oh, for this bio na sana da bonena ba. Around here, sabi amount for screen went me and Kobe. One page to be fear. The dia de be out my bet as a four so me and a bet. That when you look upon what to be such a juma ben I want to become my bet. It be you go. We dear deal with my bet the same juma. You ever so den the bamo aware so the so no. Yeah, and to be do a brand here. Who said that when I person me here. Now see that Monica determination. When you tell away the we are, who's one of Sana, we are Brabono, I could have 20 feet. It depends on your bema, your bass, to be, and that's your uncle. But that's it. Me that's say hello. Hello. 0551 931 931. Hello. Penny ma radio set no confirm. Jo me da se was akwa na so. Susu bribi ansa na da bone na ben. Sare tu. Ba cho me de so ata the katafe atuma fun afi. Jo. Ni me ni a odede. Eki aban. As we did akompa na da tujano. Ebi bamba goje, akajambo goje na kwa ni mwase. I'm counting Asia, no choice, we are a class. Because so we are not doing that. Every other year, you're not there to New Year, and just are there to you go see on it is within the and Papa and the two the church without it. Hello. Hello. Yeah. Mami, ma volume no confirm. Man confirm. Hello. Good evening. Ma volume no confirm. Ye besere mu fiti efre ya che. Munim se the radio ye no. Nti ya mama volume no confirm ye mu tuetua ya so wa. Hello. Maye. Ajo good evening. Majo so. Udin ufrefre. Me dey stam ka se free macro. Okay. Oba o ho afansa ye adwuma. Eja me maso. Do de besu tirisu bia ye beto. Oba afansa ye adwuma. Susu bibi. Yes I da chibi. Ya de bowa. Obemo. This me dey no. Me that's it. Hello. Hello. Majo so pani udin ufrefri he. Me pacha feme. That's a free truba. Okay. No question is the way asema mo da bega no asema mo duka na asema kwa pesa me sumpa fokra ni hini emenye mu ni hini emenye sumpa fo aye dai sumpa ma ba ma o manga na mpa chese ifan mre mujumo mu aye asitim inisu enima mode ebobwo ni asitim titu ye duty enkwa na modiba ofusu mishamu bebre na mishamu papa na enimi asema mode ababo asema itini bia wuti oso de tunu kutuki
na fi wo fobu ba na wo bom pa yi bi nyen ye mo kan iso na mi jiri fe nyame e bi shira ya chama mo de man mi chama me dai na ewo esu guapa that's pa hello Penny Udin Okasefre Really, I think I'll tell you what okay, but you know, I'm a TV. The man said everything. It was said in the double. The time of fasting over feel the purpose to the life. Hello. Susu bibi ansana daboneno aba. Hello. Hello. Good evening. Pani ma oneso kakra wadaroma. Paternity. Yo. Fata free he. Ofata yenti o susu bibi ansana daboneno aben. Nema pinumwa. Omu makra omu tenkura no. Esefe enkwani yo taxi. Dawure wa shoma ete o dafa. Ko betiro. Yenka unte kariya. Abro tia kan no se. Fenga po tuba ku ekon. Ka wo po mati mo tanda bonna ba no. Yenka tare no. Be boy atubin. Kabofo ewo mranti brem ansana na boneno so aben. Ye last caller. Hello. Hello. Pani Okasefre he would need say. I say welcome to the Kwame Yapon. Okay. So na asoma yemeni de pana can leave it and yet why you mistake is now you matter how you this thing is not that easy. You can do I am saying so great here. I think now the abambuna like and like okay. 93.1 sompa ena waso egusu a wutie no Iiasem Mpe Nipa dwumadie enso ena waso gusu a wutie no ahane afutu sement me ho ase asisi sam ne apo o de babedan ye behwe na ye di hu dwuma ede amaw yade kura na adane nkonua eda so Iiasem Mpe Nipa ye behwe na yama ho akwankyere na yape asem no pomasibire na so wanyawo ayaresa no nwotwe abo ye bo awura TV no so no nwotwe abo ye bo awura TV no so no nwotwe abo TV no a ena ye bo awura so sede beya ya hwefo nyina enso eho ebeto wo TV fo no so etwa ye den wa dwuma nhyehyɛ mu no bono nwodwe pe ena Iiasem Mpe Nipa no ye fayen ewo Sompa TV no so ema enwoma akonkai kama pa ya bo awura TV no so ya bo awura TV no so kama pa manwoma ekonkai said you wusi kan ye no obi a wo how bia mane bia tete no no one Francis our numbers we say so 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 5878 and now say 0452 09 4593 0552 09 4593 ye kira kwan no so ye wo Kumase Swame baby a ye fro say Nrom Hotel no baby a ka ne gina na wo de wo si ye na no wo twa wani
wabla wutwa kwan mu na brosan na ene sa ba bia ka se trɔtrɔfo ni gina no ɛhwa ɛna ye wontu ba ye beje ofeso amwa re hwo wo hawo ene wo koda na ne nyina no so no etimi ada ne wo sedi ofoso be ma ye nto aso yama mu nyina kwaba eba Sompa TV no so na ahobo nyina ahia omra samoa atena se odifo pokwabna so ewa ha ohene yire mame yeboa akua asuama bronya abrewatia enso agye na adwa chief executive producer madwumadie bema usu kantan krankan ekoba jesi saa ena aduana ba nana yaw mensa abrampa enso edadrum abibia ekoso a bema usu kantan krankan etete wo mo pike ewa ha saa ena MC afo no so ebo wo mo adwuma David ewo ho enyoma ekonkai ema wo mo yie pa Osei Aboagye fosuo mena midi dwumadie ho chiame kontochi buohia kuma amani ampon dehye ne me na midi dwumadie ho chiame na de afutu a yede eto epron so enne anwumire ewo radio no so na yentumi enche se afutu we enya yahwefo ewo Sompa TV no so no ene susubribi ansana dabone no aba susubribi ansana dabone na ba na uduadua mu nyina yi a unya sika siebi se unya sika siebi ahohenti ena ye jabowre ahohen enti ena ye jabowre na panifo so amayate ase se wohwenam na se bi ka osimu a na no kire se unya sika siebia enesa na sasem wei ena ye bobo hu a omasa mo akire na adwene odifo pokwabna so ekire na adwene na sedie asem wei no asiri ahwiri anwumire yi no ano odin ye papa dacha setrenti o dacha brabonti o ekire ko obeye mmere enunti odofo uye adwuma siesika enya dabia na abeha dan yo enya dabia ena abeha dan enunti se wo ye adwuma hwese obepa asase bi no aba osesen na daache nkrofo ma wakofo omaba no omanya baabi pada enunti ene asi susubiribi ansa na dabone no aben wonim da yade bebowo saa na wonim eda wowo enso ebefaw enti ajapade a waye kakra no be me ne che sede be ya wuwu achi no edin bi enkoye basa na omanfo bi enkofom wajapade se brato na udin enko sei asembe to de bi unim enuti wodofo ya asem nyina ne se susubiribi ansa na nabone no aba na so de na chi ede enuti ena aboa prako wanya wede eduru baabi a wunya sika no namfofo abo adem na wojiwani ye pa wasusubiribi de watwene wo kyena ho asem ho daachi asetena wadwene ho wo yade da ho wahwe ho ye enti odofo ya asem nyina ne se susubiribi ansana dabone no aduru Joba no enya atrase asentwekyerekye pa eda eproso a ene yebetu no sre ene abasa na yede amammo Abe Herbal Clinic Dr. Abe Dr. Sampa Dr. Sagro ene wo fie ha ye no ebe twetwen komo ama nyoma akonka ye papa gifted intelligence krupo twedi ampo base yadom oma obi bia adwene ni nyansa nyina obi anya bi to na adwenem enunti sa don hwire yi me ka kire se gifted intelligence anyoma wode abase momra mesua no wodofo mo akomanye wate de edi kai no enipa babuso enunti na mpanifo tena se debi said the Ghana nkoda wonni sa no dwuma ene ada no nipa no soro msi buso no nti no wo si won ho so biem na waboa said the amanfo benya dwuma ye ewa asantemam ha na nyoma konkan na kro no so ate enunti gifted intelligence say CCTV camera installation, sana air condition installation, car trafficking installation, and in da
wɔde ne nyinaa ɛba waboboa no no de ababa bɛkyerɛw ɛwɔ sompa adwuma mu ha na wɔn mo baba ko ne bi edi adanse sɛ enwoma koyie pa na condition no nyɛ sɛ bia wura dem wa na wo de bɔ baabi o yɛ wɔ baabi ɛhyɛ da de bobɔ ɛno ti yankyerɛ ho ama ho nimdi a enwoma enkoyie emfa emmaw na wɔse menka nkyerɛ sɛ saa dwumadie we wɔkyerɛw ni nyinaa wi a na dwuma dɔɔso paa ɛno ti ɔbɛhwɛ na wadi wama mo adi akyire kakra sɛdeɛ bɛyɛ mo bɛhu adwuma ni nyinaa kama na akɔyie ɛde amaw wɔse baako no sɛ nipa si baayɛ no wɔmfa ni brɛ ɛma matutum daabi sɛdeɛ osi gyi sika no saa na ɔbaaba bɛgyegye no enti oba sompa fm ha front desk no na wabɛfa form so ni bi ɛno ɛyɛ 100 Ghana cedi no register na mmom no training fee no deɛ yɛbɛkyerɛ wo nankasa no ɔgye 300 Ghana na ni nyinaa ka bom 400 Ghana ɛno ne sika bote a wɔgye wɔ na enwoma akɔnkan da memre da 29th October 2022 ɛna wɔsɛ siri ho ɛso ebiem anopa nonkron ekosi anwumre nonum na woso wanya wonsa no adwuma ɛwɔ sompa fm adwuma ma ya yɛfrɛ gifted intelligence ɛwɔ ahoma trufo iso 0249 942 842 0249 942 842 na nyoma enkonkai emfa emau kama pa sompa foundation one de sompa chadi abo wo de sompa chadi aba ema kurafo enyanka wona woni bie no sabre adwumako ya dwe wo ho se difiri sabre ye ko nyina kosi bronya wo beche wo mo ade na ade cha wo de beche wo mo yi omanfo mo na sabre sompa foundation osu kyerɛ mu a ne nusuo ebeba enu tiketo bia nso ade obenya biada fabra ne mo boa no kakra enu ti enkosi bronya bosomi mu December no na nyoma na doso ne acha ma safoi eni to odofo se wote yenka emprim wakoma no mam ewo nhyira echen woje na epe bibibra na yemfa ma makurafo ene enkoda nyanka sede beya bronya bre wonya bi die no omso bedidi na omatimi asere agu omafuru so kama pa na sompa achede se menka nkyerɛ se enyoma na de beba na enye tomatoes ni nyaado asem ene nkyena asem enye nyoma a wo de ba sesi ya na asɛ dabi emmom kaye beje de na so bra ya di gu ho no ebesɛ kura ama beka nyoma bi kura ya gye gu akɔsɛ no na asɛ dwumadie no ye beje ntoma ebi te sɛ aduane a ye di gu a ensɛ emo ene asikyire ene enyoma de mo bobo magome ye confuse side ne maki nyina ye je sompa foundation cooking oil chesa anwa nyina da ye je said ye beye manwoma konkai December no na amanfo asregu omafuru so emakurafo wasem oye o na se wo papa so eni hɔ a eduru babia na so asem aye ya ejanka anuti sabre se open ho komo adipa dia na wafrɛ wa homa trufo iso 0244 834 838 0244 834 838 na wodi ehon komo kama ama ho ebibia akoso kama pa na momo number no wohwɛ ye TV no so a momo number no so eguso enunti obi biada wo pese sika fam wo beboa sompa kyede so obetumi ede afa 059 855 9802 0598 55 9802 nanyoma konkai Tarawa Media Limited ena ebeba wodi sika no sendia ana Blessed Foster sadin we mienu ena ebeba na wodi afa so aba sede ebeya won soso ubenya nhyira kakra enso ede abo obra na sede apunu bia tutu ama won no saa kyade we na ade ba wo punu no ebebiebie na wonwuma so nyina akɛ kama pa ede amount di oba no enya atranse enunti sabre ensem chief producer akunkyire ede aba no sabre ene ebesanim ede ama yetiefo
ene yahwefo ne di kan ama monya no nte yese Iiasem Mpe Nipa dwumadi a yedi akire pa asisi sam ne apo ne mente me ho ase na wo de ba yebedi akire di ama wo yade na ada ne konua eda wo so a wo se yakire akwankyere na wo so sore efiri wo yare mpa so na wo ho eto kama pa ma me akwa aba ye ja openi oba pani ye fro say but ye fro ba kosi adi twwa adu twwa amronsa ufiri kuro be so mi pache mi free adwi so sape ye da se na anwumre yi ti ayi na de wa bebe pie ha anwumre pache openi ba ya mi nkra ne bone bisa metena aboase 93 ti me kwatena was 93 no 94 na ma me nkosua adwuma enti adwuma so na me sua adwuma wo bidie so na owura bi efre na kwasi agye da kuma kwa adwuma meba ti ufri ebuase yamanwase ko Sam Jona no na room kwa bi da ho enti me kwasa na ase odimachi na wo frɛ no sako so ko na me so me kofi mapon adwuma ti ase me nya ka enti wana ase odimachi kakra na me de wana matwum enti wana aso ogu ne nante nim kakra enti me wane se obi aso me mu sei na bebia me dru no ho ne ho ye coffee krom ne ho ye sumu ana me pache ho ye sumu ne nwura ho wo so fa he me pache mi sisi achi osisi me pache e ba fom kakra asre eti pache one of force ye dey ene me daaye mame opanyin mi gyina nyame dimu na me ka me ntwa oba pato obo ase wate pache mate aha ye mpre ye ho pache mate ye kana baako na ye nkwa achi kakra time obo odin akosu no ni mo dada na me pacha na bebia me sua adwuma no ho ana no wote no ne ye master ye free pa ena uduru sum ho no oso sisi me pacha na wono wanka epasem bia me pacha de boni wanse mepe na chese wo forso me pacha wo forso ye nto aso ena pacha one me dai eti one me da wie na me kofie ti me kofie na akwese me pant ne dey na ate eti fro no ma akwa adwuma mbiem ti me hunu ate je be 3 days no na me kwa adwuma ase me hunu na me mu ahye me ti me ja adwuma no be 1 month na ko ba sa wan kan chiro bia me pa cha me bra na netie na ase me bra me netie na kwese ne re no onya me je ti me ntimi an kan chiro bia wan tiatiem so me pa cha me tiatiem na ho ne ye kote Sam Jona to bia anyew me pa cha de se nyo so 7 predu asan ye ode kakra pe pa cha de bi na abosai me pa cha na abo be 9:10 ti woda ho ana wo ye dai me pa cha odi mi kontinu hoje me pa cha ye nto aso eti pa cha ma kwa adwuma no sa mantini mu no ti nyinsen ba so mi swa na minim semenyem eti na ma me ba ko no ana de onyem ye me pa cha yo eti wana me bra mu hu ye se menyem to mbusa me no kra no ma nka no kra me se menyem na ye master ne mi so no hodman nya akono e ba no beto me na de obebisa me na me se ani akwasi eje na edai eye me sa me de ko me pa adwuma na edai obeto hye me so ye me sa enti o mo kra ma me papa no wo kra ase e na obaaye to ba na mo libeto nanim enti on beto nanim ni nse na edai ona o mo ko ni nua ba pin no ona mo de to nanim e na o so nyinse nanim enti papa mo bo ne ka satam 1.5 etitiska no na mo je snap mienu eye entuma so mienu enti papa ko ye no na oye kwasi agye no ne nadamfo na me kwa Mr. Pen no te wa ase next quarters na mo de taxi ebede be chensi mi ede me kwa nadamfo baako ye frɛ ne Daniel owo buase ibu ete na mo de me kwa de na okokro me sop ma chew min kwanyin nyinsen no o ma yema seska 25 cedis yes eneska 2 series 50 pesos and was min kwanyin nyinsen no o be kwai na me yes say de min nyinsen no na me kwai bia na makwaku anase bia na mangu biem ento mo forso me a kwaje ne force pa ma twesa na obe wale me na misua na me yes de bi da min nyinsen no enti ma me de eja adwuma no na mpapa mu twa abo ma no bosumi bia ska de be ma me kwaje ne feeling sister pain no nso te boazi Sam Jona water west side wo enti edu 1 month na makwaje me hospital fee edu me chop money so makwaje enti wo hwe me ama me de ewo akora no me wo akora no na akwase nsika sem no wonfa ma
timisade ne ko boase social welfare e no no msa twa abo ma no nti akwa ne di 3 years no me ma me ba kumase eye bom so minister pain we e no obehwe no de me ba ne bara nso ne kula ase tepa anka ase nti ma me so ho sa na me bla sma abofo ma ne ba se akwasi aje se sisia no ne bo ntimi nhwe ne ma me nsa nhwe akra nti obese obeje akra ne de koma ne ma me nti ma me ba kan asase ko me bufu me ma me se de nti na wo de me ba de etu kwai na wo de akra ne de o pass ba jina anka nkyere me ansa nti ma me ko krom wo be kwai asumunya nti me kwai me koto akra no wo ho nti na ma me ne ye no fine nti akra no kokko no okokro wo 3 years tomato ti akra no ma akra na konya 24 years nti me wo sa da nyakopa no sma ware me wo sa da ko be ma ne frɛ me ene wo se akos me hiaw na me kra me kura me ne tie se kwese ja afrɛ me ti meko akotie nkomokro nti me kwa no de to manim se nyakopa do me nwa mo wa abrochiri on be fa nako nti opese me ba ne ba me nchen ti ba no so as wan tra me nchen sa nti as wo ni me no yes won tra betra sumnya wa ti o wan jam de makosra me bai nti wo kwa abrochiri ni mu wo no edi be me se 5 years or 6 years ena me senya akobi nti me krampo na me ni fo na aye me de church ni ba kon na me madam patch won hwe na me aye na pay for me na wo se da bi aye abrochiri number ena me simpatch wen ni ena wo se wo hu ni pakro na me simpatch da bi na nipa ne dɔɔso nti patch bodin che na wo se aye pa ya papa kwasi agye na me se bleje wo kwa abrochiri da na wo kra me wo kwa kro frɛ me da ena wo se ya ne nyakopa no pesen ka me fa pa ya we de ekɔ no ne me we nso sane nipa fofrɛ de esa wo biem pesen ko be fa san kra ne mienu na oba na owa nsisi ane baba ako o ma ne ri ne koye DNA test ye koye ya ye se nkra ne mienu de enye ne ma ntenu ti no wonti ase nto be baga na enti wo bai e ma dan so me ko krom wo se me ko sram ba no ko am ni ko hia ye ti me ko na ne ri ka no na ne bra penye fɛ no opam agiman enti ya na oba ne hu me no a jemti ya ne so ka chini kunsanse wa baka do be ka kire no wo se da bi ena be ma no de ni ko je chini wo se akos eni krampo DNA test na ama me ge ni ko menti ase enti enu ti na maba no enti ko bo wo famane o papa no ma mamane na mko bo mamane enti o ka che me se da na ye Saturday o ka che me se Monday no obekọ ni ri krom enti e bia wa ma brada obeba wukriada tie dem ko tuma busuafo ni me se ja wo ba be ka se papa bi a kire tie o de ko ene wo frɛ me ye brada ene wo se akosu ye bo na me man direction wo de baaye nti o mo baaye a ye tena se akoyi die ni test pipe bi aba se ko be fa akwa na tu kwai na me yes oh da bi na die ni test abla me tia se die ni ntene do wan mama ne na me kura ne koye me ba ho ade ene ye me fa wo no ma fa be me bia den anka ho biem me nu hia ye no ti me nteme ho ase ene wo ye se die ni test ne board ka chi me busuafo sa ene o mzan se no o se 100 million titi ska no enti ya na busuafo ye se sa ye ni ska bia wo ene o sorry call ye na busuafo enti wona akopon cha de me ye adwuma kakra me da me na se kwan ya be ma ne fa so de me hia akra no me amfa be ma bia biem enti ensri mitrim enti this year mu wono me free date call de baaye o baaye na me minister penny me bra ba ko ene ye ko okru mu asumnya ye ko ya nkoto ne bra penny ye opam no enti oni bra no eye din kra koto ne se ye pese die test ma nyes kan pese me sa koye foforo no ne bra ne agimane ka kire wan fa mu ayen pa ma ye ba ye din nansa no ena ne bra no minister friends bla open ye dia sama betu woni nansa ni ye nti mu aye bia ena wo se wo ko ne bla se asem no me mfa ne court ena me si na se we de nya manson se busu 100 na yakopa no nya me sika ena yenya wo frase court dia ena me so ye nya ko me minister metwe manson we nya manson sem enti wona wo sade call enti na ansem wo no still me da ageno isi me say de me sa pesca me sa ko die test foforo no wo so mba na busam sema me papa wo hemfa me so me ni be bia de me boni dika kwasi agye no nko aho enti me nya ska last 2 weeks na me sister sa frɛ no say si ani nwane so wonte ne ho ase si me nya ska pese die test no ye koye ene wo say ono de oma obaga na akro ma ye fie na tama asem ne ba na ode betu ye ne me inside e wo ne ni ase
nti wan oba se me fa nko police station ase court nti waka asa no na me rekoto antena amonim so madaro mam na yedin yakọ yanim se omo na yedin test nti omo moami ena wo se ndo wonyi Ghana afọ wonyi obi ani test ni de nya de obeye bim nti DNA paper na wo de ba ayira na me hu no si DNA se hu paper na ansa na yede wa ye test foforo mi sa ko nya paper no a o se test ni de ya na yede onye bim se me pese wo ye de ya me ntwa plain ticket ma na mra Ghana another say sa hospital na mko edi na abrochire no me si wo mo court me so na dey me ni court iska na jamada roma me de beda mo ti me ba ya na mama na eti ano no na wo de beda ye wakasa radio bi so kuma se happen me pa cho de bi hanko na wo kasa me pa cha ha ni Iiasem Mpe Nipa no aha ni Iiasem Mpe Nipa no hanko to ne betumi aboa wate kan akoma to yem na sata ma wo yo sa na wadi mfie sai me pa cha na me wo 16 eno kra no na unya nson saa eno so kra ya asem foforo na DNA no ankasa no be ma no ni Ghana ha me pa cha da bi wo kra no ne wo ba no kan ne ma no ho koye me pa cha mkoye ne 11 enti wo kra no ne je report no saa de breo me pa cha da bi be ma na edifra bochire bae okay na je se ni nyina no oba ne de wo ba no koye me pa cha eno so ya asem foforo pa cha so mo ye wiere no na doctor no e ma me ba no sori ese wo mpie na aka oba no ne doctor no wodem mo eno so ya asem sebe yenko computer so adwadi emra Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumasi wo betimi so afre ahmatrufue 0243 345 392 ye honhum and obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo Abeba. Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Contest Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a contest, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a contest, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Sawa, ediye mswe go free jimu. Ofa, nyani abasu ye bia. Sesano kura. Na muyusu kanjen alkaline water. Ye go free jimu dia acid wompa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai. Se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kanjen alkaline water. Eye nsuo a acid bi ye ni mu, na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe. No se sani nsuo a wonom no kanjen alkaline water. Na oba hunu no kura me ka no pa. Kanjen alkaline water no adwuma kese ba ko ye ne se. Enane enwa woni padua ni mu. Enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kanjen alkaline water eboa ma de contempa. Enti na manfo to no sa no. Na de obi abanum so a ope kanjen alkaline water. Sa open dodo atu a Fatafo New Road. Udura ba wa route nkwanta no so amane. Okwo anim kakra bi a wonsa nifa so. Frɛ number no wa tse okwan 0241 449191 ana 0507 379 Jesus, Hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa no. Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane na eda wo so. Eka ena eda wo so.
yale krankro ene da wo so wotɔne ayento ana obi na ebu kwase a obi gye wadwuma afiri wo nsɛm ɔbaa bi na esisi wo ana court asɛm na sɛ ɛyɛ die da fam so ama wo a wo hwɛ me no wa yɛ nhyira dira ne odifo Samuel akwankyerɛgya yɛntumi anka wo yɛ bɔno ɔbɛyɛ sɛ kyekyena wɔhware komfanko asɛm wɔ mu o biribi paa wɔ hɔ mede sɛ bi nua bɛma no ne makasa wo sɛ nansɛn yɛ no wɔka ne sisi yɛ ne ya ne sisi yɛ ne ya ɛnyɛ ne sisi biribi paa ɛna ɛkɔ so ɔmware foforɔ nsɛ ne nte saa ɛna madamfo wɔnka nkyerɛ me na sɛ nnadeɛ wɔdi yɛ asɛm ketewa bi ɛneɛ na tiefoɔ obia ntie deɛ meka yie bɛrima duru biribi a ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru deɛ ma ne gye ba wo ne wo yera wadeɛ mu mmuaeɛ no yɛ simple koraa aduru bi wɔ sɛmɛnsɛ ba so asokɔre mampɔn Cements Vital Herbal Mixture. Ninsu ho, ne topa yesu ho. Na sadure mema nyina fra na gan. Mema dure fra na gan no eni hammo. Wodi yan sa wo no. Wo pa mema dure fra na gan bi ato a. Ebi wa sokorma mpon. Cements Herbal Shop. Ene mia eto bibiduro ni abrofo duro dodo no a. Sa wo pendro do atu a. Koda ni farmer, Colinac, Misty, Apidank. Presa number C 0240616061. Mema dure fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Okay. Iiasem Mpe Nipa ena epene ho asem. Nipa nye, nipa nkasa enye. Ababa wa wokɔ ne baabi ena akobo ne din akos. Anche wonkan pa asem kyerɛ no. Muntie ne ye o. Wonkan pa asem kyerɛ no. Osima koso ni sisi. Ema so sisi enso ne basabasa. Enyoma wo ho. Fansan ko kan die bi. Won so don sa ko kan die bi ye wa kono. Won kwan afa so ne dai. Si wo hu ade a waye. Ekowi ase a wo se akola na nyoba. Emema be ko so awu agama. Hwe. Mema no bi. Fe no difo wo kasa ye mo ahyew. Maame enti baby a wo bodin se wo de ko e no, o mutumi boa o. Pacho mo ntimi ya moame enti na me de ba ha me de abeda amadawroma kanwa koma to ye moate na Iiasem Mpe Nipa sansem o ya na ebedi je mame kan kire tiefo se sansem wei wo se abrante no okro be so me pacho London UK o hema krom ye wo correspondent wo ho sa wa asem obedi akira na adwene kira ne se wo sisiw oni Ghana ha etu hu nanim kwanye ye de ne be fa so no me pa cha broche so asan din o se friend ko fiadu zo nenti na waba no wo boa ho na baaye me pa cha wo firi kro ba su ko fiadu no me pa cha o firi asumunya kokofu asumunya Ghana ye friend akwasi eje Ghana ha do de akwasi eje me pa cha e na broche ho so de sei ko fiadu okay na me pa cha je me ya krampo ni se o baaye no o de DNA test bi kire me busuafo no asem o sa ka kire me sa na ko so bi ko fa akwan nche na wo de be hye me ana Sanu wasa aka kire. Atasem ka chente na ya me ya me. Na ono wafa odem na wafa he. Ka che wan fa me dem. Na bi me sa wo na sem kan sia kopon betwia ne ka. Koso atwia ne ka. Sansem we no omuna samu aka se kosu akodi ewu amanfo bi so omo ne nya adwene. Sansem we. Hwe. Me ya sure se producers ne papa no akasa. Enti no yenko Dr. Abe ho. Na yene ne kwatwetwe nkomo ye free Dr. Abe ho ba abrante no ne ewo afidie so aye bebo amamuatie na yema tiefo entiase se abrante no nimfo nyini nyina wa ha nimfo nyini ewo ha na ye mpantem muaten eti ya to ye bo ase akyekede nante boko obedu ye to ye bo ase ye boni ni wie a efiri kina ekono Abranti wade bancha bongum. Abranti wade bancha bongum. Uko hu obi ekobo ni dia. Uko so ni sisi. Eche ofra brochire ba ya. Kotonkra ne ensem abekeka se obi akofa ne kwa ho. Na da bi wo fa ne he. Ehe na afa no. Abranti de bancha bongum. Yamane pompro ho. Yewie yekɔ Dr. Abe ho ba yebɛbɔ abrante Kofia Gye no nenne amomanfo atie ne yebɔ ne ni wie a Ghana fo nyina ewiase nyina ebehu nipasu a
sa branti ye ka ne ho asemi oye mami abe memo akwaba Eja okurupa dani memo akwaba Eja mami nes empom ye de bibia ye kama 3 killers bibia ye kama ye de nyame ase Dr. 1 Dr. Sampa Dr. Sagro sama mi wei na adansidia ekoso no enu amekofa akurum kakra na omo abochenku kakra ewo Dr. Mensa side ho na mi twam no TV so adwuma so ne ye den kakra na omo hwe manim sa mete se ba ko se Dr. Abe ntimi twa mani no enam se maame na wo se sei wo se makọ Dr. Abe ho na sedie na me widiem si yemen no sedie na me widiem si yemen no manum niro ni bia kama enam se adanse we no se basei dia na toye yankasa ye bodawuro no anim saa no a na ye sosore no yankasa enwu ama ye maame so antue sika enwu eno saa no na yitim ye de sickle cell doctor no Dr. Abe Dr. Sampa Dr. Sagro maame ye mompa ye no na ye kasa ye di adwene dachi a ye be hwe aso fra ya de dodo no a na ani wiase afa na nyina wasa obi anim se apatrapa na wo obia maame ye mompa ye ne nto aso nyame ahode ye da wase enenso wo de aba sere wo kasa fa mu da no enenso kasa fa ye mu kire wo ma wo ma wasiesie se obeje wo mu nkwa de awrade ma wo mu nte yenka no wo mu banso adi wo ma chi be se oyere se de wuyi Janka wo se wo yesende ibisawo Yesu widi mu ne yebo mpai amen na menne abrante ba ko ya adwuma o fiduem ha edi nkomo o se wote Dr. Abe ho no ana sa abrante mbese me boni din sede na setsane ne suban sitie no Mpe Nipa pa nso ya na omfa ne ho hihye nipa sa wote maame Abe e kire ho a wasi wo twam a sedi ofoso sedi nipa si wo maame Abe ho no ena me ka chen se maame ni nunu mapa ene de ne nam isan se adepa ne ton ne ho maame Abe na so ye te sei Erade adom bibia ye kama still Abe na the same Abe min tiase sen habai ni mosa anana nim habai haban de nananom de kire ye yam fa ndi agro esu asompintin diri adwuma enti Abe de ye kan Abe a na Abe ba akope ya sa wo pesa wo no owuo ntam te a esa wo hwe maame Abe na afo so woni bibi yeso kan na no obi ba bisa masem bi na asem na me refi o se wate se me waduro bi a sa wo TV ase na sa wo no maduro ni bi a obenya mfie bebrebe ya wuwu na ya mpa na mse ye no kore na wate ne mpani se kan tete mpani fo no ya no omo mmene abuo bi no se onfe se dro no ma wiase a onwu da enu bi na abai se wate ase edro no duaba na duane ne hono no se wo de ya aduro ama obi numa oyam noma empro na se de na hu sai abani due ani asam no ho no na ma mi suro mo mi a ya tena kurase ne de ite won ko kurase da me kurase ni kakra wadoko kurase madoko kurase wadoko kurase da dia mi frasante mamponi tin ya o da bi ho de se kwaye bi en shede ni ho se wo ko achim forest ana se wo ko what they say asante ni achim hia no so ho no forest bi wo ano ho no ho na akwa afu ba wo hu nua akese eni mo a esu edue bi wo ho a anom aboa bi di na sa aboa no odi ade no no tafre ho no gya eto fam na won sakan ayaresa kese na no sa nua no na me na ye bofo enti e de ni edim ni nyina omo do no omo koto asa nua no ye ntwa ebesie fo no finfini sa omo kwa ase omo no onim ni omo sesa na aba na de beye ye de nkola ye ntehwe mba na ye de to aba na sadro no na sese me pese me ye e ba sa owuo kura wan hwa a mbe stop no kakra for now enti ye bom paye
enche se na se na fe na se do no nam kwa so afi na mbeye ma mi wi hu nwa bad ya cancer ebetwam osa ebetwam sefelese ebetwam because kumu muwa wanyina bia ba kope na brand e dey esedro papa me se me cancer nura sese ye dey abre me foforo eni ne nkyekere eni ne ametumi di nro na ye no se me cancer me ya wanhwe kwa na bia menya ho amane goze bia no bi ba yifo bi pese okuni nipa na ma ampene aha ntina na mbompa ya na sa abayifo na mpese ne si wo mkwai eti se tumi bi how sadro na ko ni pedua ma bayifo kra anwo nam so onam no be ye nwono onum bia bayifo mpa onam sa hu ma musu ni mu haban ena haban so wo ho no ma wo mu chiri nti de wo mu chi no wo de fra waduro ma bayifo nkan enu nti na be he ba aka ndike wo ba ho no ma ye nim hu yare wo edro no wo ya da wo ba num bi na so wo nya num bi a bayifo no o teme mba wo nchen bi emre bi obi ba me nchen ewra no ne kru na ba wo se da bia honhom ne da enti oda no krase kan wonna wo siripe na aye ne te se bi o kafra aye ne se dam ne kru so aton na ho de nyina still obe nya won asofo bebre na ode ne bre me oba na me se ma me o kan na sam je sasam no kru ensi na me se twa me ma waduro bi anom wo ha wo so wonna na do no me de mo anom na mama bi akọ ukwa didi nanom wo so da 3 days saa na 3 days ni nyina saa da ye no wanso bi saa ni pakọ no ne beda no wa ma be sinne a wade ne ho a wo bo ne bra enti na me ka che mo ne se ewiasefo a mo hwe me mesre mo bibi wo baabi na mi papa me na na kura ase na ode no wo fasefo kwotran no wo mma me yenu na mema ni mienu no wo man ko school to mo de kura na sia no mo hu kada ana da kro me papa ko fa o mo so mo mra mesra na odo o mo fa ka na ba kunu de ba kunu de wan fa ka mi no san o kwero ko ka che ni nyan se hye ni nyan de friends se bi o se bi o bibi wo baby hye wo te kura na so o si bibi ani baby me ka kire o se krobonko unim krobonko apata apata de ebrogu so krobonko a enan wase enan nante me se bra behwe abe he ba click na be hu bi tase wo hunu ka na apata na papa bo na wo de ebrogu so ni bi se krobonko enan wase enante hu ka no o si bibi ni baby me ka jo se bibi wo baby so person hunu bibi abra be he ba click o ho na be hu krobonko a enan wase enan nante na che se obehu krobo nkonnuro a esaya de so ati ase enti se wo do ati krasa na se wo se bi nye krasa mu mi sa na kula ne kan ye se wo ti house bibi ni baby na me kan cho se bibi wo baby enti mi na maka cho se krobo nko ena guase na enante so ati ase enti se wo pe bibi ehu wo pa yare sa tronko na asam no abro so enti ase bia di wo ya de na se wo hwehwe mu awu ananti ndro ahodo nyina hospital ahodo kasa ahodo esowo na wo de nam na wo kenkan kasa misrew wo last place ya be heba clinic ho na ase ye di agrase ye di agoro ho na wa yare san ewo me pa cho brand we sit time kra misrew me mo boy yare di wonim yare wo wiase se yare aduasa enso na Yesu Kristo mbantampia no odi sa ye yade nanso me ka cho sa be heba clinic ye wo yade ndro mako aduosia wotwe esa yade mako aduosia wotwe haban kan ho powder nkan ho wo ha no ene sei wo kwa toilet moja wo me nti wo sua wo sa be fo na ye wo no bra be no maduro ni bi na be fo no pa omra wo ho enim guase be kan no tawati ase eja be he back ne ka enye sickness nko abrofa hwehwe ma wo mu huni beto sa abre wo mu gusu hwehwe mi so wo mu do mu hwehwe mu a na wo mu hwehwe wo mu huni se abe eye number 1 e wa yaresam a me kire wo kote sa wo be bo ma bodin se me ya number 1 no me fa nkire wo bia me ba kra me nkan je me se me ntro nto opo na obi awi akrata na kan na number 1 no de amanfo nim so number 1 o obi a omo kan ma mente da bi sa de omo kan ma mente je se ye ne be kan kire se na ye yate free say eti be se me ntro kra na obi akan
enti say o pese wo hu agi so twa meti wa twa meti wo hu da secretary etwere yeso twa meti ya de bo aya ntwongo pepa so nto ho ya suntasem enti say wo tasem no ena ka mpesa me nem nante anji kana me de bo na wa ntwen me enti so ne entene bi no to adaka mesi ahwefo a mo hwe me ya de e ha wo no ensuro na abeheba clinic de onyame ama onyame ahira so onyame de nsa aka no wote anopa ye mpaibo brana bebo bi tu bi edi wachi no obesan huhu bi atim fa ne sanka wadru bibie ni ho ebe hawo mesrew abeheba clinic de nyankopon wo ho na osaya de wo ye nsankyere no ya nwonwade wo sezi achi a bra abeheba clinic na ntene sede si yewu bia bintumi mbubo yare edi na nkofo edi adanse ani de wo mo anim na ne ameka ne se abeheba clinic number 1 se number 1 wuji tum penhira no se wuji tum se abeheba number 1 nhira no wanya ji nhira na wi asase so wodi abanyankopon kwa krata no na direct obi no mra na urade mo wabaso ka che obi se omra abeheba clinic basa ne ho yade na ne ho to na obehira wo na wada wase na wo so wanya di 0243 enu ane ye number 345 392 Troto ho. And I'm secretary kwa why sorry. Kasa. 0243. And say who krobo nka. The entire won to me kasa no kasa ne no ho ye ne nwanwa. Nwanwa. Krobo nka enan gua say na ntia se ohunu bi da. O ti wonu mo so ye champion. O se kwa kuma se na kohwe. Krobo nko apata pa ya bo na enan gua say na ntia. O ti ekra say ye champion. 0243 kasa mi anko 0243 What's that one? 0243 345392 0243 345392 0506 46 0208 0506 460208 upuso ahumaya yabeje oso na abeje wa yaresa o abe eba clinic o kuma se tano so apatapa new site udu tano so apatapa junction na wadu ya hwe ya anesa asoda kese mienu na bema se wadu junction no eso ni ni fa so a taxi station wo ho bopini ho na kache driver bia se oko maame abe ho bia do beba na abeje wa yaresa se de odi kan kan no se obaya brantem na ye morning devotion bra na ye no mum enye sanse rade ye adwuma ho ha bra dwen ene ntiase so rinpa entimenye no rade nam ye maame so maame nes papa fakitu abi kan ho me ene de me wo apemfo no so esi ye pa akwanya ama apemfo a omafa efuru wa onyensen enya 6 months ehwiehwie abeheba ebema waduro ama asustain aklane for 9 months nti sre apemfo nyina for say mumbra abeheba clinic na waduro sonko a yepese sustain nkla no maybe wawo aklane tison a ontime nante waye kitikiti abra abeheba clinic na ebe ma waduro ma aklana yeden o active esi aya sankla bebre yare nklati ene kraba ko buy for review na hu aklana ti omo muti no kasa erupre ba na omo ti are papa me ne pa no mani age ba ko buy review ho na me hu aklana ho na mani age me se rade wa ya ade e de aseda enika bia de manyame enye mfa ma Dr. Abe ye de 50% de bema abe na de 50% mans nyankopon mi de pe 1% ni nyankopon afa Dr. Abe so aye no nwanwa nti wo da ho anana wusu se oba etuso a ye kanfo abe heba clinic ama se bra ensu kra holy heart no ai hona doctor hona na maduru no holy heart no ya de bia ni ba mi se ba de omo ho atowo mo enti so obi foforo bi wo ba bia on famra me ka se nyame na eye adwuma nti me ngi bi ma doctor sa ya de no se okọ konfo no chine kolebu mfidie duo mu famu no eso bi de wo de tawu haban no a kitu abi o ye mama nyame ahira wo na ye promotion for 3 in 1 no
mema no 3 in 1 no ope bia brabe he back clinic ye me na so na sa mema side no kwa na ye ho adwuma na me pa cha on kwa me ye ho adwuma 3 in 1 ye promotion oba na oba lab test adroni e free ma oba be lab test ni ya adroni e free amount ye promotion obetimi afra channel pa ofra we are first person ofra no akasa me na me 3 in 1 ni atro di no abe lab test no adroni e free ma Mamia be say ommo jadie bi adin Mamia be say ommo jadie bi adin Jadie bia da tete wo hawo unipaduam enwoma nkoyie emfa mawo odifo bibi kan media dance secretary okay and I time o mama me 30 last 3 weeks we got to abo frebi na yana sometimes etaka no insuba na wo hwe se de ne nsa no aye bibia na no nyina aginjam wadawroma me koto me yem hye me tim kam tim se eh difference we de maami vosio 2 weeks pe me sako ho no na abofra no etimi agina etu ne nan na habana no hye abe na abofra ye wo se na da wura fi se oba ha no na abofra na no nyina so nsuo vosio maami no eni ni kunu nyina hwe yesisie na ano hye ni enim se nsuo ba na no nyina twa huru na nini ni tiru na yenkro sa ankoda no ena wo yom se yenkoje wo kwa wo yenkoje wo kwan sese no sa ankoda yenkoje wo ma me be ho ko apatrapa janse asem ka mo nto se menye bi da ya bi di mani ko soko hu ye wa yensuo ba no ye koja no abe ho tiawa uni ba ko na obenya ba okay vosio amen Dr. Sampa, Dr. Sagro, mame wadaroma yemmompaye no na yemfa dwumadie no enko na wieye. Yo, yed mu besi ha na ya chia mo bebre. Nyame ahode enka ye ho na omwa yen. Bra wa ba be kan ye ho ne ya kasai. Wa kan fa ye mu akyerew. Wa wutie mi na me no wudi nkomo. Anya di otinche ka jo se besin ko bebe foforo no a. Wono dia bibi ha no, wona bibi ha wo. Nyame ahode ya da wasese sabre wo frɛ safo nyina no wa hye wo hwan mu nyama wo wo nyina abom di aseda ma se de dodo na aka no ye hu kase ye no ahode no we ne ya bisa wo se wo be ka ye ho aboa ye dwumadie no mu nyina enkanka se wo boa sompa adwuma ye fo nso na o mabo ye dawuro no manipa nyina tie ye da wase se wetie sa Yesu wudi mu ne ye bɔ mpai amen amen okurupa ifa number no to dwa de twato 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 Yenko apatrapa mamia be uduru hwa tasifo ni gina ho ni afawo ni edo ko mamia be ho ho na wo kwa akwaje wa jaresa umpewe na apede he Dr. Sampa Dr. Agro the sickle cells doctor Dr. B yakwa ho apatrapa na yakwaje ya yaresa almanfo dodo no na edi adanse odofo na wo twa die ensanchene amami yenti wonteye ensanchene ni ayaresa amanfo agi enti wonteye yakwa patrapa junction tasifo ni gina ho oso kwa mamia be ho ukọ the sickle cell doctor ho yakọ ne yakọje ayaresa na nwoma enkonkai emfamayen Odifo Samuel Prayer and Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center eweye brem akwankyere papa ene Odifo Samuel sabre yekwo bronya brem ede na apeso oton enwoma be no akọfa free Dubai aba de no akọfa free China aba ententan etechiri wudwadie no yekwo Odifo Samuel ho na yekwaje akwankyere eweye brem Odifo aka santemam ha ene wiase afana nyina na kwankyere no nam pa echire animu nyina etwa ene Odifo Samuel Prayer and Counseling Center yekwa akwankyere papa ho ne yekwaje akwankyere na ade ye menwanwan se
wokwa wotena se anu wokan wasem kyerɛ wo na kwankyerɛ papa we di bɛma wo kete ɛso fam ata na nwoma afiti ase ɛyɛ adwuma yadeɛ bɛn na woton wa yɛntɔ ɛka bɛn na ɛmene wo kotu asɛm bɛyi yadeɛ bɛn na atɔ so a ayɛ kwankora yɛntumi entu ase ɛmfa ma wo aware no enkoyie Agiso D4 Samuel Prayer and Counseling Center. Adwuma sema ye bisi basa. Adwuma yi uwom nanso position bi aba yemfa ma ni nyina anujie eye D4 Samuel Prayer and Counseling Center. Yenko ho na yenkogye akwankyera ɛho dwo yenko ho ne yenkogye akwankyera ɛso afomwa na bibia ɛkoso na ɛyɛ adwuma na anuyie enso abantem. Mame nka jo se wo ahembobuano mensia ahembobuano ejaba family house ho pe ho eno D4 Samuel odi ne dwuma uduru ba bia omo eton konwa no a na wo ye afon kwan a enha ho pi wo de busa wo mo se hefa ena wieye brem wo D4 wasantemem na wo bo amanfo agi omo firi omo mpunkyerem ewo wo mbeka se kwa abrosan wem ejaba abrosan no emu a ena wo D4 Samuel odi ne dwuma yenko menhia ahemboboa no ejaba family house na yenkogye akwankyere anu ohye na anu ohwampa yefra no ahomatrufo iso se emu nkyeremu bi ewo ho a watumi agyew so fe na nwoma akonkai ede amount 0504 588454 0504 588454 na nyoma enkonkai enfamau ana 0265441995 0265441995 ana say 0578405519 0578405519 yenko menhia ahemboboa no eho ena ye ne D4 Samuel ebobo mpuni mpu tenase wono anka wasem fa nkyerɛw yema wa kwankyerɛ na wo ho entumi ensan yema wa kwankyerɛ na wo ho entumi ento kama pa maame enti ekoba ne saa no ukunu no na one ne nkomodie te sɛn me pa cho se akra no wa wo ni mu ana se o wie ye no a obefa ne ko ne maame ho no me pa cho za tam de na wo na makosra akra no na me na yentientia wo tiese ne tentini tietie mu an se akwala ne nye ne ba me pa cha timi so menti ase de di ye ne no kan ye no nti me pa cha pese ye koye foforo so producers bo ho moden ene papa no atwetwe nkommo omo ne papa no atwetwe nkommo Kofi Agye wa hu Akwasi Agye oni Akwasi Agye atwetwe nkommo yenhwe ne enko ahoma so ye kyere ne ni bi egu mpawa so na ye ni Akwasi Agye atwetwe nkommo ena o se Ghana de odi Akwasi Agye na UK ho so de say odi Kofi Adu Kofi Adu ye ne no ebe kyera kaso papa wo Ghana ni UK pa hye so ye pa yakonye koti ne no let's all say yemfe no ye kan wasem wo emfema mu a se nya wo de ya mo de mo pa mo ka I don't mind okay we dey me pacho wadaro ma eye wo ba no efe no sa akode no eye Akosu Adu twwa aba no wo kire se eduru ba bi we se opeso obefa no eko UK na wo bo akwala no na wo ma wo wife oba foforo ti se woni ne wo honom ne koye DNA test e koye DNA na de ekosi ya ne sakora ne nye wo ba me pacho waka ya sem wi ai odi DNA form na brem odi se ba na brem ai okay ai pepa na wo so doctor no ye no ni omo ye no wo na mo mpre o enye me wife no na ye DNA oh yeah eno de no kre minim se oba no ntumi fa ne penye DNA yeah you know what's wrong omo di pepa na ma me no omo na kire se nya me ba ne afala no omo na mo mpre o wada wo ma ma me di bebem ma me no o innocent person o chidi bed yeah and I'm a smart no
say on pan kwala no on wo do mo ko e nti mi pese mo de di be ma na me bu ye me pa cho me da si Mr. J me da si pass onyanto wase na wo che me se mu pese no oba ne kire se DNA no ba bia o yire no koye no ni gidie won hyeda nyi ne mani enti wo pese won ankasa boka etwa sika na wo ne koye yeah unim dia mo be unim dia be mun ko bezi tembe yo na mun kan mo se o mo se se ba ko o ma ni koye DNA ye se DNA nya ye dum pese o ye no mpa o mo pa o mo no doctor no koye no kan no doctor no na me follow ni akoye. That's the only thing I can do. Honestly, baby, unless the UK government approve one, and yes. Why? Mati, and you say me patrol say there. Would you to say no for yes, sir? Akola ni me ba no ni ta ma mo kwa ko you for this any on fa on tia o mo ye no doctors no o so mo take it including me take it ni emra na what the panel na ya who for take one who just jumping through the window be for me yeah on just then you should send it to court then to FM bo mo ye dey court na so dey call me patrol say akoma say there assembly obi so a o ho kwan so dey be court o ho kwan so dey be private na tell me there on bank court you only one fine I don't back to be matter mo se ma mo first can I mo kanta o assembly so I have media all the papa there I saw the court I don't know akoyo bi ene o se ngai pa court pa challenge na ife mo ni Mr. J yes me patrol Ghana na eko abuchi na tie ni we ya we say assembly obi so a Ghana constitution no wo ho kwan se nipa no e de ko ba bia ono ne pe enya de wo no awode wo ko ne wo pe na mum de ono ankasa pe we ya we nya we ene ne onya we aka na tie ono no wo ho kwan so de ko ba bia wo pe nti na wode aba radio station a ne nya ntobo ase ene we kasa no meeting wo me come now right to say FM on must be matter why my bank court me patrol me president me nya call FM mo hope you so be so be there to call me again oh eno dey your decision ubetimi take bet ye ka asem won flema mu a ye mfra because nipa no I against so ka na asem won flema mu and we can do nothing to stop that to stop her enti ye mfra you are idiot Asia you are idiot Asia hey adwenko na nyansanko adwenko ena nyansan so enko eya adwenko ena nyansanko na saa kofia dui asemu a wo ka no se mu da ho mamode waka na adwene na medini ho yaw papa mami se na onhu be mada mfie dunsia onhu be mada o wonhu be mada ena be se de usi ne maame no da ye fa no amfa kwa papa so anya mpa so na kunturu hoje ena wo wanim guase Kofi Agye won akwase Agye won wanim guase adu Kofi adu na wo watumi ama ye kwan se ye mfa nko British embassy fine ye be ye ho adwuma asem we ye be die kira kosi ase ne ne be start free landing kronim ne de baba besu abedru Ghana embassy British embassy na ye be ma ye tiefuo nyina hu se da bi asem we ye die kire mo fa ne picture ne ntoso na e kira no be hu ne response na se ye ne wo kasa ye ka sasab enuanom o se idiot kwasia entetia ba won tetia ba na oje ye a odididi atem suo na eduru ba bia yese akoda ne panimu nya asem akoda difo hwe panimu wadi ka didi atem ye to mane wa yeso ma anya ade suo na sa Kofi adui enyambra semu a waye wokura no ansa na wokura no wone maami da kura wagu hu ani mu ase dada
obi kɔ ne baabi wagu ho anim ase dada wo Kofi Adu wagu ho anim ase poto anim guase akura kan wo wawo yi ho na kasa akoda we kura na se ka oje no na wo koye DNA a wono ne kura na koye DNA na me kura kamati ase DNA we betimi aye papa etimi nya papa o enu ti no sa asem we nko ade ye bedi akira free London ho na ya ko British embassy e wo Ghana ha Kofi Adu no ye ne be kira kaso die papa omna samu abrem for sure me da se bebre enchia ya tiefo ene sompa chede no ya ma me bi omonso ebe ba program ya omonso ode ntomane sika kakra ade bai ai na ya ma me ni din no ebesi usu na ye de ni nyina wa na ye open fans dodo sofo ebesi sofo ebesi sofo so dia na me de bro mo ene ye de ebesi sofo kra sompa chede sompa chede be pacho ebesi sofo so na sofo de bai pacho won ato sofo open fans kwa je me hu bi da enti ya ma me no ni din a ya popra nimpa wo magazine ha ye Osei your friend Kokoti mame a wo ye Kokoti ewo magazine ya no woni ni nwia ono so ton pa Kokoti ono so nim no ton pa na madam Akua Fusua ne Nyankopon ono wa atwema boko wa ya de pa omunye yesa madam Vida Pia so eti ya papa Ekeadu Iiasem Mpe Nipa se wo keka kwa chama na se ohene wo se de sompa yo sompa hema Sarakuba eti Keadu otukwa kakra nya nte se onankwa so ba Nyankopon fa ne medu asomdwem na oba nso a wo ka sembi yese bia emaye no otukwa kakra na wo ba ti nyame fa ne medu na wa kire se yes Kedu baby wona bia wo hwe won fa dwuma we ni agro Kedu baby wona bia nyame fa ma medu na wo yire mamfosua mebo a mame ajewa akode yo mame ye chiawo meton ntuma no brunya bere wo de wanu waka wo kan nyame ate yanko yanim de wo yanko yanim ofoshu omuna samwe atiefo mutie yenhwe no mabi no muntie no mabi edrume bi omosi obi akoma kosoro edrume bi omosi ya nya botre na nse me nua bi me wani mu an ofrem ya me patrenetene me nipa bi me patrenetene pa o ofrem omo no me pe wasem pa be edrume bi anam akoma nkofom me dana se sabi atia no obi papa ne ye ne o oh yes obi kun ne yen obi abusuafo ne yen ye ne yete obi awabusua obi ay friends ye nwa bait obi yire enti se obi afafun na se wo froy maami ba ye no di wotie bi anim se maami asem obeka ye ne yanyi nti ne ye frɛ wo me wo so ko obekɔ British embassy and on one abekɔ me mini ba bi akɔ me ko pɛ de ho wono na ebe che se ko British embassy me ko pɛ de ho me ko pɛ visa na se dai masa ye wono ma bebre ye dai ye de ye adwuma wo me ko pɛ hwe woni pa no ontimi nsoma ye se ye ko British embassy ye ko pɛ de ho kwasa se wakoto nkwasi atopa na we ya ba mu a wo si wo na wo che se ko British na sa ne ye de ma me de ka ma musu ansem bi kaka wo nsem no emu ye mayi kakra ekwantempo a wonam so a wo ko fie no eye da sa kwantempo no so e da nya anya nkwa na anam so wasem me ba wo wasem che se wo ko na nipa ni di wachi na wo frɛ wo eche de ohun ya so abeso osisi ma me ye wonsem bi wa de obi beka ye te ase kakra bibia timi si wo wiase de na miem do so mu ye ensam kakra ya na ye ta tene se o wo fie na wo frɛ me se me mra me koye na de wo che me ne me dae eno ye normal ewo ana sa kunturu won so no kwa dem kwa wo ba bia sa kunturu no ye no na ba bia ne ye no etimente ase se kwantempon ya ma me nipa nam so se wodu wuram ana kwantempon no wa na sabio wodu kunturu ho eno no dae me ho mente ase ma me
ya meka no me ya dwen me ba cha aha we dey for host me say wadaroma me say ku saka me pese me hu okaka me pa cha ho me da ase me pa cha baby a sa side no ebo ase amahu ase e coffee chrome kwan da osi Sam Jonah Quarters ho sa side ho no ti no odi machi ho na enti me pepeti ade wo ye o so osisi no ma me ti o na no ne ye ka asem bi wo ha tiefo mu tie ne ye nyese bia me pesa asem no ansa ne ye bekọ asem no ye mpese ye beja faako ti o ye wade bi ho se na no ne ye discuss no me be so ba kase on pray ma on fa na enye so easy sa ma me wotu e sabin prejuasa wo yo ba wo bosi satam ne bia wo agi na usade nanso oba ketwa bi anim eye den na maame na menwa ibusa wo se wo tieteam eye den ya yete sabe ya topum no opa ma yen hye dem antieteam obi me nunum bibia e de benyo obi dey ama na ba abeboa ye eti honi opin meboa enna waso mu na wo tieteam maame wanya gifuo bia me pa che da bi sa quarters no mo sina ni pan sheda metra ho water west side ro ni pan sheda ma ho eto no na sabe o ro sabe o dross me pa che wan ro me dross o de fa ho me pa cha enti won so e ba sa no do maybe no because o pray and as sabio ewura mu nso ye din agego me pa cha na me pray na wo yire me force sometimes na me nso na me yetia na me kitwa no nso wonyini ne ye no be 38 35 ena chese ode ewura mu me pa cha enti ba sa no e ma nso wani we enjoy kakra me pa cha de ba sa na me hwane ya me yanti me kwa ni so de me ntimi ama ne okay ena na olaje de wo mu nyina ne se ma me da se yemfa nso wo de nipa timi yesu enti de ye kan me do so ho so de nipa timi yesu nanso yen hwa de bi ni nya anya akoba yemfa eno nto nchen de oye wo no ofoso yemfa eno nto nchen ma me nko we so atiefo ntie ni nipa nyimi yo edumre bi na no obi dan ehia na wo ne ya de bi a sebin preja emuse nipa no wagimi ade wa ko ese maami de wo ka se anya ne kure se ye ne kure wo se nyinse aba fine ye wo hu kwan obi a wo hu kwan so ko edi ni ye ni nipa bebre ya adwen obi ni obetima sizi obi akwan se sebe me se akora nya me ba ade a obetima ye beboa pa se de ni na o ka price bi sa time no na sa DNA ne yenye bi wo Ghana na South Africa because o ka price bi DNA enye 100 million asem bi ani minim me pa cho sa na obeka kire me tie enti na make say tie ne pa because that time now so won fie sai pa cho na mo 16 years me nim say DNA first ne in South Africa ene ne Nyankopon aboa ama na ofa kira kura wunya bi ye fine waka ne price ba me nhwe obi ani wo chifo asem pa kodo ene di wo town so wo sua wasa wo kira ne pa papa no wani ha ene wo se akra nya ne ba nti obedi ni mame se papa no peniye mu pa minim se wo pepa woni pepa wo papa no e di akra ne koma se be wo kura se onu ne nko ediye no fa yema na masa se be yeto ye nkwada ene sofo kura na wo so dem o gini pedi yeto collection kura na cat kids na se ohwefo no ka se sofo ne nya se ya onyini okọ edem no asa ko bachire etene papa we ya ye frɛ ni musi ye frɛ ne hwan ye wanya hwɛ mame ngasam British ohima Queen Elizabeth ono kura no sebe ye ma kwan emani pa bi a sebe ye dakifu ebi kura nya kwan ekɔ ne palace de ekɔkɔhwɛ no ente se wa wukọ ya sebe prejuasa wukura no wasa ko change udin wukura no sebe kwa bi so san ya tai godi a de wa anya na de ko ye di krom on firi ho ya na du mebi na nipa bi nya kwan ekɔkyerɛ dua soro a ya o mususu tete aba amanguburu amuru yetirim ade enko a ade ya na tete asabe yenko obi kura na ye nnuan bebre wa brokyire aye ne omudi nkomo anya no nko na wo Britain ho edu mebi a no mo ya masabe ya kasa nipa frewu hwe nyansa sama producer ne wo ka wuja ka chese ai ede na mo ka no wo na de na ede na o ka no wo ba ye na sabe wo de no ma ebre wo kromfo ana kwa bi da na wo so wanya sikanti wo ba ba ye kwa no etu wo ba ba yi kwa na krom wa ye fa ho na ba from ya nsam trofo ye edu mre bi wo ha nipa bi nya ba bi kotena no mu jimi no mu didi atem wuja ka chese ye ne fokofo sa ka chese en kwasiafo open ba che me chwa atama no wasumya no e danka boy ni esuma suma no
Mami, eno kwa Nyankopon timi sesa ni pa hyebre. Eno de na ote sa kra na anya hwe. Goye ni efiri baabi, eni abedru baabi. Te no kra de memfa ho. But edu me bia bu nipa respect nipa. Ukotra baabi a no nkyere sa ye ndete ano. Sabi ya te ho ase dadawu. Ye te ho ase record wa hye. Mi wa me hye da. Ye te ho ase dada. Nyesa manya me ho. But the kwa bi so no ye te ho ase. To obi timi tra baabi se wakotra wa twa suo to obedi di atam. Eye nkwase asam. Patunim. Ade ebetimi di ama no. Atufuo bo. Mami, ti asema meka so ni ye. Di ne kra. So obedi ne kra ma yen so obedi ne kra ma. Se wo se akra nya ne ba. Me pa cha. E kwa ofa so fanti na mi busa mu ye. Se mami wo kan kra. Se wo so wo kan kra se papa no repu kra na no kra no e another case. Wan se me pe. Ti ni ye pa. E another case wo repu. Sa na enim no. Okay. Se jimi kra na enim se sa na te. Emmom me se di ne kra. Se beman mu se hanidi. Se na maame ne mo na busuafo. Me pa cha ne busuafo ne maame afrim. Akwasi agyi. Na busuafo tie ya ne a wadidi atam hunu. Enyo na obeka che se anim akum. Ne ento ankyiri ni. Emmo de nipa ba wiase. So se nya ne ba. Wone ne de ne kwahye ho ene ko ba azama me. Susum ko de wo ho. Oh. Wonim kura ma kyerɛ wo. Me na meka kyerɛ wo. Me so son kwahye azam so. Wadidi atam. Enya atam de ni mom. Emmo wo wabu kwahye ampre nu. Enti munye se mo ba hanma ena masalem la nkyerɛ sa. Hwɛ Yesu Kristo. Wotwe aba. Nyankopon Yesu Kristo kwa so dem no wo ho kwan. Se we obi anyi no man konkon beko. Batin kwasasem to wotwe aba. Eno ne yedete ya. Ubu ebu wa mu emu. Ento de asem ebebia kye dai. Mpani ya menchen kola. Ye wi a kwase je se wotie ne a. Ye ne station e ko ba bia. Se wotie na obi a wonim no. Obi a wonim ne nka nkyere no. Se wanhwe yi a sebe. Kunturo no kunturo no. Ne last ya no on kunturo ba ba bia mu da. Akora ne man nye street da. Mawie. Vidase Kangen alkaline water, Kangen alkaline water, eyensu kwojene. Kangen alkaline water, eyensu kroje. Esu asabre aba krom ha, eye Kangen alkaline water. Ekotonso bi anom kofa yade ma ho, e ma acid bi nkonko keka, wo yade ho ma enkotri debi. Nemom yanom Kangen alkaline water, eno na koni padua ni mu a na esa akotu yade. Sa Kangen no. Hey. Amanfo atu aguso ewo kumase ha papa. Edi juma. Sensuo we na Dr. Otto Wobek ese omanfo nom na abra obanom sensuo we akọ nipadua mu bia. Obanom so we Kangen no akọ nipadua mu bia. Yade bia wo nipadua mu nyina etu ase na de amawo. Umpewe na apede numsuo fapia aduane a wadie numsuo entu yade ma Kangi ko Kangi ababe boa manfo papa na dance ye wo Kangi mu adabia manugusu ameka ekura atu obi ache na wade Kangi bi asi ejaso abotu nso ikakra wadi emiaye no omia anwansem Kangen amekuro yawu hospital awakọ nyina efidudu nyina Kangen ededako damiensan bi ababa beje sani munyam no sana mekanfo ama se wonum ko ni padua mu a esanse wonnim de wo yefunu mo nti no Kangen bekọ akoye bibia kama 8.5 and 9.5 Kangen alkaline no Kangen alkaline no sa alkaline no ensuo bia ye kama bia no e wo se alkaline wom enye acid ndi ko ni padua mu na so osa yare osakra dia na wato petetuo ai so odi amoku ya awi enkate kwai no ebe kwa kokun enti nyina yenom Kangen na ahotomra ye nyina yenom Kangen na bibia nkoso kama yenom Kangen na ye blood pressure ni nyina emra form yanom Kangen yentine mu asisi ni nyina
akala no bema emu ada ho na nye moja yi di afurusane ya de bibre biada wo bepam no amanyoma akonkan ye papa brema UGC abawa rutu akwantempo no so eho na kanje na kala water wo mu edi wo mu ejuma yemfre wo mu ahoma trufo iso 0507 379474 0507 379474 and now 0241 449191 0241 449191 yakwane kono kanjia kala water netu ya de ase emfa maye na bibia enkoso kama pa odifo yanku yanim ofosio medasi buru na medasi minchia medifo bakope prophetess Mrs. Esther Asari our Jordan Prayer Church mechiana papa assembly onende kunu etinwa omohwe yen atwuma yabe mechia papa udifo na ofosio asemu imodu se yetu bi muna na yasa ware no ya na intense ose abrantie ne sheda bopo se obedi maami aboro anase bia ne wo mini dada ebia meka se ne wo mini dada eti wo yese ba bi obinya ne bia no obefa kwan bia so na ode aye ne bone enye se bia obesore prekope ne wo hia baba wana na wone no ayere no na onim no wo mino se obedi ne bone ntina wo sheda eko hye ne wuremu no eti wutie ma mini statement ya otimu se na wotete wuremu ho ya soma no adameboa ya wopon adwuma che se ye de ye wonim tamwa wode pon watete na hu se da bia wo fa ho watete no pa onye se one ni anya dako no awo debi wa monitor no kwa no so ache enti adwembonye kasa banitrim ache ebonitrim se ma mi sei no obeye no enti onye na adwo se bia me benyin se wono magye abofra no enye sa ne dan adwim obo ba ko pew na wodwane yakọ ana de nyin se ba ye na sa ba ko no so se de nyin se ba